Kyerɛ mu wɔ Aprɛm do. Ɛhɔ na Divisional Chief yɛ wɔ Aprɛm do Nana Egua Kwamena yɛ ɔtɔ so dubaako. Ɛna yɛka sɛ wɔde tumi akasa dendendendendenden. Sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛ aberanteɛ bi a ɔnya mfeɛ 33 ne funu, ɔbɛma kwae ama wɔn asie ne hɔ. Bɛrima yi, wɔkum no ase yayaaya ɛna ɔno ankasa nso hyɛɛ ne ho akɔmfo. Na bɛrima yi, ɔyɛ Ghanani a kyerɛ sɛ na ɔwɔ Spain. Na asɛm no ɛsiiɛ Ɛwɔ Atɔeɛ mantam mu, afe yi ara mu, ɛyɛ Ɔsanaa bosome da ɛtɔ so dunum. Na n'ase baa no ɔkuu no no, yɛfrɛ no Maame Elizabeth Nkrumah, yɛ a wanya mfeɛ 66, ɛna ɔkuu no wɔ Aprɛmo do hɔ nom. Na ɛno nso so ɛhyɛ Efia Kwasimintim Municipality hɔ nom. Na ɛhɔ na ɛkɔkɔ baa sɛ ɔdii saa bɔne wieeɛ a ɔno nso di ne ho bɔne no. Abusuafoɔ pɛ sɛ ɔkɔtutu fam de no hyɛ hɔ na nkɔyɛ n'ayie gye nsaa. Anaasɛ hene ne ha. Atɔfo wuo, yɛnsie no m'asase so. Na Nana kyerɛkyerɛ mu ade korɔ nti a yɛ a wɔmpɛ sɛ saa adeɛ no bɛsi efisɛ sɛ wɔanyɛ ho biribi nnɛ yi amma amanfoɔ anyɛ adesua amma wɔn a, obiara sɔ de a na ne biribi kɔhyɛ ne ho akɔmfo a na wakɔte ne tɛ na ɔde akɔhyɛ mɔkyere na wahyɛ date na wayɛ poster na wayɛ n'ayie correct na wagye nsaa. Eti wɔse saa adeɛ no bɛma amanfoɔ afa ho ara ayɛ nnipa nneɛma nni kwan so a wɔyɛ nti seesei wɔhyɛ mmara yere ketee sɛ atɔfowuo yɛ nsosɔ so. Tu, boa n'ankasa nso ne tirim ɔden. Tre, sɛ wɔn sie no kurom hɔ a, ne saman koraa bɛha adwen. Onipa a waku n'ase aku ne ho. Hwɛ! Woanhwɛ a wɔba kaa kwan mu koraa, kaa bi a ebetwam yi, ɔbɛyi wo ahwe. Enti saa nipa no, yɛnsɔ ne funu so. Wɔn aka biribiara na n'ase hwɛ, nyɛ ha. This is the guy. Aberanteɛ a ɛka n'asɛm no no, eh. Ah. Oh, lie. Eh, wɔn sɛ ɔ body. Wɔnie. Ɔ features. Ah. Wa kama. Wɔni. Ɔn sɛ kɛnyɛ sɛ ɔyɛ body body man anka n'anim ne sɛ Yakubu kakra. Wei na wɔku n'ase ku ne ho no. Ah. Ah. Oya. Na adɛ wo ba maame so ɔnware wa na wase na kokoro. Eku bɛn na ɛwɔ mu? Wo ba maame ɔso ɔnware wa. Wo body agyina wei sɛ ɔwɔ three pack o sɛ four pack o. Wo bɛ ɔba bɛn na apɛ wonya. Wei mu na sɛ wa mo pɛ no. Eh. Oh. Wei nyɛ ɔmo a ɔmo di awu saa daabi. Aha. Wɔka ne ne features no body na me. Features no ɔwɔ no. N'adwene dɛ ntiri. Wɔyɛ gram paa o. Egyina na wɔn ka wɔso mpene. Na solo gu so ahwɛ sɛ nsa bɛka Nana Egua Kwamena yɛ a wɔtɔ soɔ 11. Ɛɛ, deɛ nti wɔhyɛ saa mmara yi, deɛ ɛdi kan nie, anaa wɔayɛ bi da, na wei adesrɛ biara ni baabi a nananom ba abusua bɛpa kyɛw a ɛnyɛ yie anaa? Ɛɛ, yɛn mu bi deɛ yɛnim sɛ sɛ obi hyɛ ne ho akɔmfo koraa adwadeɛ koraa ka yɛnnwaa no a kyɛ sɛ yɛmfa no mma fie ne adeɛ ne yɛde no fa nkwanseɛ saa ne yɛde no kɔ. Eti ɛɛ, sɛ nana ɛɛ tete mmara no na ɔyere mu a, yɛne no bɛbɔ nkɔmmɔ na yɛahunu na afei yɛatumi atoa so. Nti yɛka sɛ deɛ mpanimfoɔ aka bi aka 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 nana sɛ hwɛ ɛnyɛ m'asase so ha. Sɛ ne mobɛtumi akɔsrɛ baabi akɔsie na kwae mu ayie hɔ deɛ aneɛ neɛ memfa ho. Nti Nana se deɛ ɔgyina no ɔgyina no. Yɛkɔ ahoma no so na yɛne Nana Egua Kwame na ɔtɔ soɔ 11 akɔ akɔbɔ nkɔmmɔ. Nana Wadaroma yɛbɔ anim aburu anwummerɛ yi. Yo, Nana yɛkyɛ anwummerɛ yi a bɔkɔɔ. Aberanteɛ yi a wɔdi n'asɛ awu a ɔno ara nso di ne ho aboa yi, ne mfonyin koraa na ɛtwa gu wɔ TV so yi. Na abusua sɛ wɔma yɛn nhyɛ sɛ nka wɔn nsie no, ɛna woyɛ sɛ dabi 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 dabi. Ɛɛ wobɛto wo mpanimfoɔ no saa nneɛma yi, ɛyɛ akyiwadeɛ. Na Nana, ɛyɛ nokorɛ sɛ biribi saa si ɛwɔ wo mpɛsoa no so anaa w'ahemfie? Yoo, ma memfa wo fidie so na memma wo tiefoɔ nyinaa adwo. Ɛɛ, ɛm sɛ asɛm a woteeɛ anaasɛ wobisa no, ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ, me ne mpanimfoɔ na ɛkɔ banku na yɛtake such a decision. Na megye di sɛ sɛbe nyimpa deɛ ɛyɛ dɛn a yɛn nyinaa yɛbɛtoa yɛn nananom mmɔfra bi. Na ɛwɔ kwan a yɛn nyinaa yɛfa so a yɛde to wɔn. Ɛna moreover no, yɛwɔ ewu pa na yɛwɔ ewu bɔne. Yɛbɛfɔ yɛka mpanimfoɔ ka sɛ samanpa ne samanbɔne. Na saa ade wei ɛnyɛ adeɛ ɛwɔ sɛ ɛsi. Ebi wɔ hɔ a ɔno ara n'adwendwen na wakɔhyɛ ne ho akɔm na wayɛ dɛn wafi mu. Na here is the case a hwɛ wotumi twe tuo wɔ obi obi so gye ne nkwa fi ne nsam na wankasa so wagye ne nkwa afi ne nsam. Sɛbe sɛ yɛka sɛ yɛsosɔ nneɛma bi saa so a ɛbɛyɛ asesɛm. Ɛna ɛnyɛ ade papa so mfa mma yɛka ne sɛ mmabunu no a ɛreba no. Ɛba ne saa no a obi asɔre a obetumi ayɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔpɛ. Nti yɛn nso yɛnhwɛ, yɛntena hɔ mma no nsɛe. Yɛnhwɛ so ma no nsɛe. Ɛwɔ sɛ yɛtumi take bold decision na yɛma body no yɛ a baabi a wɔde bɛfa no na wɔde afa. Ɔyɛ nipa soso ampa ara deɛ, but kwan a ɔfaa so a ɔde dii saa nyameransɛm no deɛ, ɛne sɛ yɛgyegye n'ani na ɔkyena bi so obi so aba akɔfa saa wei no ahyɛ ne tirim na wabu amammu bɔne bi saa na ɔde akyerɛ. Biribiara na aba ne saa no, ebi na ɔde aka kurom. Ɔde fi aka nkwadaa no ɛyi nnipa no a ɛwɔ mu no nyinaa. Nti ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛ purification and cleansing na yɛtumi de twe yɛka ne sɛ ahonhom no a ɛbɛgyina hɔ no. Ebi wɔ hɔ a ne sama ne sama nyɛ sama papa. Obɛgyina hɔ sisi a na akɔyɛ ɛyi tɔkuwuo no. Sunsum no bɛgyina hɔ ahaw nkurɔfoɔ. Sunsum no bɛgyina hɔ ayɛ so many things a woanhwɛ yɛ woa wonam hɔ no koraa wontumi nnante wɔ hɔ no. Nti efi paa na ɔde aka kuro no a ɛyɛ sɛ yɛyɛ cleansing anaasɛ purification. Nti mote ne saa na ɛsaa na Oh, eh, wadaworoma, me koraa deɛ mbɛto me nana obu bɛ bi, ɔse samampa di dwan na samanbɔne awe nwa. Enti da biara ogu nsa na ɔka saa asɛm no wɔ mu. Wadaworoma, sɛ yɛbɔ ka wɔ ahemfie a, bohu sɛ kyeame no sɛbe aburu, ɔɔpɛ wabu woɔ no, ɔse ebia tua pere dwae, mafa fa, wo nso fa fa. Na kyerɛ sɛ ɔpɛ wo 2 million agye nti na ɔka sɛ fa fa ma mfa fa a, na wagye wo 100 Ghana no no. Eh, wei no wontumi mfa fa na ɔmo mfa fa to the extent sɛ ebia nka eh, mobɛtumi asie ba mema monyɛ yie. Efisɛ yɛbɛto nananom yi na nka atɔfo wuo yɛnyɛ yie. Ɛɛ, nana, efunu no ara mmom na wompɛ sɛ ɛbɛda asase no mu, anaasɛ wɔn bɛsi asa ayɛ yie na wompɛ? Ɛsɛ wɔn sɛ sɛnea wɔka no, ɛte saa yɛtumi ɛyɛ ɛdane biribi yɛtumi dane biribi te saa. Ɛna moreover no so mmerɛ mu no ankasa no wontumi nde so wɔn ni yɛka ne sɛ wo community member sɛ wo mma ɔmo ntie no. But kwan a ɔfaa so a ɔde dii saa nyansansɛm no, ɛwɔ sɛ yɛtumi twe yɛtwe abusua no aso na ma obi nso wɔ akyi a anaasɛ busuani bi nso wɔ akyi baabi a ɔbɛhu sɛ a ade wei a me nua wei kɔyɛeɛ no wamfa no dadaada saa. Ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi sua biribi bi fi mu. Amma no saa mmom deɛ a, ɛbɛyɛ ɔhaw. Enti ɛɛ megye di sɛ ɛɛ mpanimfoɔ aka sɛ akwadaa deɛ wonyi nsa ho hohoro a na wɔne mpanimfoɔ yɛ dɛ ɛto nsa didi. Nti sɛ wɔn abɛkɔ na wɔn akɔyɛ wɔn homework a, wɔn ba a yɛbɛhu kwan a yɛn nyinaa yɛbɛfa so. Nti ɛm sɛ wei no ɛnyɛ adeɛ yɛ den. Yɛ deɛ yɛaka but yɛ yɛhwɛ ɛɛ ɛmu mmuaeɛ a ɛbɛfi akyire no. Agya mo ara na mobu mu bɛ, mo se yɛte ne hɔ na yɛmmua no hɔ ara. Mo adaworoma, deɛ aba adi no agye sɛ sɛ nananom kɔ wɔn akyi na wɔn kɔ kɔhwe wɔn sapɔ mu nsuo yie a, ɛɛ wɔn bɛse biribi kyerɛ mo a, bi a na amammerɛ kwan so moagye atom ama wɔn ayɛ deɛ nananom pɛ Na wɔn yɛ wie deɛ bi a na anka kwan mu atumi atene wadaroma sɛdeɛ woka korɔ no no. Kyɛ no ano no, asɛm ano aka. Piaw. Nana yɛbɛda wo ase anwumerɛ yi ɛne nkyerɛkyerɛmu a wode ama yɛn. Me nso meda mo ase. Aseɛ Hwɛ, abusuafoɔ yɛkɔ ɛkɔkɔ ne Nana Egua Kwamena yɛ a ɔtɔ so 11 kɔbɔ nkɔmmɔ ɛfa efunu a yɛ a wapo sɛ wɔmma yɛmfa nhyɛ n'asase mu. Ɛɛ tora bi a yɛ a na yɛse aderɛ bu a ɛbɔ bi poma mu. Ahaa, nti baabi aduro no deɛ na kyerɛ sɛ sɛ abusuafoɔ no tie kaseɛ di a wɔn nsua biribi mfiri mu na wɔn ntu wɔn anamɔ yie. Wɔn sɛ nana sɛ sɛ wɔn yɛ wɔn homework yie di a, ɛɛ deɛ edi kan yɛ efi a wɔn de aka ahonhom a ɛwɔ asase no soɔ. Enti mo mpimpini mo akyi na mo hyɛ mo kɔn mu dena na mo ne nananom ahyia. Ɛno nso deɛ nokorɛ, wɔn de fi aka asase no. Paa. Akɔyɛ sɛ bɛrima ne ɔbaa kɔyɛ ayi wɔ bush. Mu sɛ yɛkye mo a, yɛn ntwema so kɛkɛ. Mpatadeɛ a yɛde bɛpata asase no abosom ne ade no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Saa. Nti ɛsɛ sɛ wɔn tu saa anamɔn no. Yeah. Nana no nso wayɛ ma no ayɛ fɛ. Okura ne nananom amammerɛ mu. Ae, ae, Wanto ae. angu. Churchill Shadrack wɔ Facebook ɔse ae ayi ɛ ɛ CPP chairperson n'asɛm a ɔka na asɛm ɛ na aka no na na wagu wɔ collapse bank daba yi bank na nhyehyɛeɛ no wɔanni so na anhyia na yɛakeka abɔ mu a ɔse na mmom forms na aka no deɛ ɛneɛ na n'ano ano no ɛ waka mu nokorɛ Prophet Collins Amoh ɔse Nana Ahemaa asɛm a aka no deɛ ɛno ara no no nokorɛ tɔn Nim no. Ofiri ofiri wanafoɔ. Prophet Ɛ wɔ Spain. Ah oh, okay Ɛɛ. okay yo Prophet ɛneɛ yɛ kyea o Spain fɔ nkyea no yɛnim ɛ Ponobio ɔse yɛfrɛ me Ponobio mehwɛ mo live wɔ Asofa Ponobio ɛwɔ Asofa Zabu Zongo ɔse Angel News deɛ no size ne mmom ayɛ a monyɛ serious wɔ news reading no yoo yɛayɛ serious a yɛn ho hwee enti yɛate so wei so se yɛfrɛ no ɛ Jan ɔde ne ho ɔse Apiaku bi brɔfo Ɛna Faiza Hamid se Ghana ɛna ɛkɔ so saa no o, ɛna ɛtwa gu saa, yɛsa no sɛ nkruma nkwan no, ɛno no. Kwadwo Asɛmpa Furniture Works ɔse mo bɔ adwuma, mo nyere mo ho, na yɛdeɛ yɛtie mo paa ɛwɔ Adum Kumase. Ɛna Inusa nso so se eh, sese deɛ ɔmo sɛ ɔmo brɛ koraa, sɛ bɔne o sɛ papa o, Ghana deɛ woyɛ dɛn ɛyɛ NPP NDC. Ah ɛno aa ɛno no. Na Stephen Yaw Dogbe ɛna ɔse me ne Nana Hemaa yɛ adwen paa CPP chairperson no me ne no yɛ adwen. Ghana asa aban no nkakrakra aa wɔbɔ ɔmanfoɔ no korɔno paa armed robbery. ɛna wɔtɔn de ma wɔn saa forms no yɛbɛtɔn bɛwie koraa nso na yɛyi nipa ketewa bi na yɛyi mu nyinaa agu nkyɛn. Wo nso wobɛtumi de w'adwenkyerɛ aba yɛ live ɛwɔ Facebook Angel 102.9 FM. Fa w'adwenkyerɛ bra hɔ, hyɛ ma obi foforɔ nya bi na ɔnhwɛ no nso fa adwenkyerɛ no ntoɔ. Ɛyɛ Threesome News ɛne ɛde som mo no. Yɛnkɔ sootuo mu ɛ. Aha. Ɛnyɛ adwuma. Ɛhɛn nti ɛbi anka ɔpɛ no bi. Ɛyɛ ah. Kwabena CJA ɛna ɛde ba so no nka ɛno bi na ɔpɛ. Na ɔmo portal no nyɛ adwuma koraa. Wokɔ ɔmo website hɔ na. Mm. Baabi a yɛde download forms na ankasa no. Wotua sɛ ɛnyɛ adwuma. Nti yɛdi ka ama mo hint no. Montua a monhwɛ ansa. Yɛnto ase ne yɛnkɔ sootuo mu ɛ. Ɛhɔnom nso awerɛhosɛm paa ne nkurasesɛm bi a asi wɔ hɔ ne sɛ papa bi a wadi mfe 45, 45 years, panyin toto, akwadaa ketewa KG2 ni akwadaa, akwadaa ketewa koraa. Akwadaa ketewa baa ya, wakɔ feefee akwadaa no, wadi file no ama Nyame anni ne ho afoofi, yɛka no sɛ koraa, Nyame, Nyame, aha, ama yɛakye no, yɛakye no, yɛakye no dendendene. Na ɛyi, ɔmanfo asɛm si yɛ no wɔn hɔ bi kyerɛ sɛ akwadaa no, wɔwɔ kindergarten hɔ na kyerɛ sɛ afei koraa akwadaa mmɔbɔ nsa akɔ ba onim aman, wahu. Na wɔse na abɔ bɛyɛ nnɔnmiɛnsa August bosom da a na ɛtɔ so 28, nnɔnmiɛnsa berɛ mu anwummerɛ o, ɛna akwadaa no ne ne nua abaamua baako, ɔno nso adi 8 years, na wɔn redi agorɔ wɔ wɔn abɔntene hɔ ara, di agorɔ, di agorɔ ara, yɛkɔ ne yɛba, yɛkɔ ne yɛba ara. Na papa a ɔdii saa nyambena asɛm yi seesei yɛ, yɛfrɛ no John Arthur. Wɔne wɔn na ɛbɔ fipam, kyerɛ sɛ wɔn bɛn. Nti nkwadaa no di agorɔ wɔ wɔn fie anim hɔ ara a, wɔtumi kɔ wɔn nso fie anim hɔ na wɔadi agorɔ kakra na wɔasan aba saa ara. Na wɔredi agorɔ kɔba kɔba no nyinaa no, na papa no te mmantwea hɔ baabi rehwɛ wɔn. Enti ɛduruu baabi a ɔhuu sɛ, mennim adwene a ɛbaa papa no tirim, sɛ adwemmɔne, awudie, bonsam adwene, bayi bonsam adwene na ɛbaa ne tirim o. Ɔhwɛɛ akwadaa no ara na ɔfrɛɛ ne nua no a wadi 8 years, barima panin no, ɛna ɔfrɛɛ no ɔse, wopɛ sɛ ɔbɔ game wahu? Wopɛ sɛ ɔbɔ ɛyi phone game? Gye game wɔ me phone no so, gye na obue maa no. Akwadaa, ɔno nso so deɛ no anim tenaa ase, ohuu game no ara, n'ani aba ne ho so, tenaa ase rebɔ game no. Enti ne nua barima no a wadi 8 years rebɔ game no, ɛna ɔfaa kumaa ketewa no nso so tenaa ne nan so, ɔbaa no tenaa ne nan so. Ɛna sɛbe sɛbe mprɛ 30, wɔrefeefee akwadaa no. Enti obi na ɛtɛ nkyɛn hɔ baabi, ɛna ohuu deɛ ɛrekɔ so na ɔtwee phone na ɔrekɔɔdeɛ. Sɛ ahwɛ yi a na yɛrebɛka yi, papa no bɛka sɛ wanyɛ saa, wanyɛ saa. Enti wɔnyaa evidence. Wɔnyaa evidence no wie yaa pɛ ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔrebɔ papa no tutuo. Hey, ɔmanfoɔ mommɛhwɛ o, papa yi, wɔnni o, panyin toto. Mommɛhwɛ deɛ wɔreyɛ akwadaa no, deɛ wɔyɛ ne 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 nkurɔfoɔ gyee twi ɛbaa hɔ. Ɛɛ, menyɛɛ hwee, wɔboa. Ɛna wɔn frɛ polisifoɔ maa polisifoɔ baeɛ, ɛneɛ wɔn bɛsɔɔ ne mu dwam. Polisifoɔ atenaeɛ ɛne yɛde ne kɔ. So otuom polisifoɔ yɛde ne kɔ police station hɔ. Evidence no yɛde ama apolisifoɔ a wɔn gu so yɛ mu nhwehwɛmu. Na ɛno na apolisifoɔ de ato dwa akyerɛ sɛ nyɛ wei ne deɛ edi nkan. Asa afe yi, nkurɔfoɔ ɔto nkwadaa nketewa monaa, mpanimfoɔ no monaa na nketewa paa no nso yɛdi file wɔn.